me ankasa me wa ho brase na mo na munhu na CJ dia wo dwumadi a yi ma hyase no obi ho ma na woni fi obetuma he o TV me pacho phone unyanya notification no once wo follow Adom TV no unyanya notification ni pa na wabie ewo ho na wa join CJ kan sem ma share accept ni bi ma share accept no nti me aso menya adaje na ma hwe pa na me ba manya bi aka nyamboa ochina na me ba manya bi aka abra yanko e wo de yanko krata o na yanko ko na se kwa woni ebekọ ne yawada achina onye okay yawada na se wachire o nyame bua ochina okay ana ewukwada ana ewukwada nti ya da sori pa ye ko me ko wose me wie papers ne pa wose me di kan because efie da dwuma o Adom Park wose me ye nti no ochana me kwa people's forum okay Mate, ebe famo se rapture. CJ. My crado. Me be baba da ubo krata ni mu. Na ma che won nsem ewom. Na me wie a me de nwum mienu bi agya kwan. Na ma che se nyambo a Saturday na ya full stage no. Enya se mukomanti DJ wana mpacho ben ho na me yepa na de atuma mame na CJ aseme da ha me kenkan ye mani ajepa enye loto na madie na National Road Safety Authority and na Motor Traffic and Transport Department MTTD for no akomoto abado na CJ wonim de omo beye omo se oman yi mu no akwantempon bia ye wo ehyen asese yesi so a ebetumi de akwansia ba no oma efa tom ho so ahyase ne da ye kase yi afa sa kwantempo no so na ka bia se yesi ho no ma ni wura emeyi ye no oma nkasa ato ka no e de akọ na se wo mo de kosa no a wo ba sa wo ba be fa o ka no a e wo se wo tue sika edema ansana ka no wonsaka entsa wo ye hyenkani e na wo ka asai esi kwan so na wonkoyi ya bomodian so betu ho anamo ansana National Road Safety for the penyifo no atiesi kwan so akodi sa adwuma no ensusue da kire nyina ene se wo mo empesa kwanhia bia besi ewo Easter afasha yedie no ene ho nsem enti sa na amane wo ha no kire enti wo ma hyase wo hwemu a wo mo se Director General Edema National Road Safety Authority David Osafo Adonten na edin se wo nyina eto daily graphic anim enti be sew wonim so ka sesi kwan so a ye empesa kwanhia beba di kan koto free honom ansa na MTTD any road safety for TS kwan so enti Asafo Adonten na Road Safety Authority mpanyifo ma ya de yampi wo mo wo mo wie ho no a toll booth sa cars atenten na park ho no awokọ epo bi maya na wo mo nko clear tema toll booth ho chese uduru ho a wo ma je two lanes no wo ma je baako motorway no so wamaje baako na aka baako nti traffic meje ho amenti ese me kai cross ma betina mpo akanda CJ hwe wo de yenye ha ye wo te amasama nti wo kra de wo wanim ho no no me se bedru anwumre no ekwan na hopa no two lanes o CJ two lanes wamaje afa omafa two lanes ni nyina nti cars ne ba de bia no be hu no ene ho so asei na chese traffic agina honom minim si ya ne ebo abemo mo sa nwumre bia na sa wie bia na ho no mo mpake a no maje kwan na fa enti no se panyifo no amonkoye sa fa no so nka o maduma ho ka no so ye pa fa no so nka o maduma na kan dia yesi we no Easter ninti se de kwanhye bebre no ama wo hwe main road ya ekokumasi ni ade ya Easter ba die obi anim sa attention dodo na ewo kwawo se je fa kwan no so na kohye kasia asese sisi so wobi okrompo na eye ne triangle ya wo de yesi honom no ka cross afa so ayam no etu bedu on machine ho ehun so enkane ani ho reflectors e bi mo ho tinyame anya waduma na de kwakonum ena CJ ya no asan so akache na me hote se wo ka eye disco light na eso wo interchange no so no bokwase wo hun free honum ni fu ayefu ba CJ wo hun efi ase efu chese afwa insho no so ayi ni tia bebetu ebetoi CJ se wani ebefu kwaye brentio eno so eno so CJ ma me fa won koda bokrate ya eno koda wadi kan adi mu nkomo woni nana bi aka ho asema ye Steven na Yesu ntima wo chese wo hwemu pade a sa wodi fie nwatwi aban bia bedi a mampade dada John Dramani Mahama ne NDC no wo ma breso ne ka mo bogu ho ene chese ade so omre so Ghana no wo ntumi enye propaganda
de wo ba bia nka da esa ban we ba na wabɔ besia broso wase wo hwe fi 2009 edi besi 2016 na wo mo efri so no wa besi omo beto ye ene de omo ebo de ka ho no sa wase de oha mo chichemu na e ka sema wo mo de no na omo ni na mo ha mo chichemu be se aha nwotwe ne edunkrom 18.819% ene besi omo ba bro e de ka ho ya wo hwempo a wase omampade dada kufompo ba ye 2001 e de kosi 2008 no wono no de ye be se 81% ena ban we so far omo de a oka ho asam ye 304% into obi etumi nyina ba bi nka da ese MPP aban ba ye no omabo besia abroso ho asam e wo ha na mamemfa wonko daily guide abokreta yi ne fe to so miensa wo sha free senior high school ya wo ba na nya kwanya okobie na so de da mokwa so a obenya kwanya akobie no bebre na na eka ho asa wo be kai se enche bia ena chairman Edma West African Examination Council no Professor Atu Esuman edbetu dwa wo chese wo hwe enepa babia oman suku sem ejina ene se de enioma ekono a kame ayese yehwe kwadadodo a enya kwanya ekɔ free senior high no anase ekɔ senior high school ni bi na yenhwe de free mu eba yenhwe ba eso ya wo kyese eno no eba no sana emwa na eno no na director general ya wo no na owo Institute for Educational Planning and Administration no ewo University of Cape Coast UCC Dr. Michael Boachi Adom wo de atudwa say free senior high school ya abaya Ghana for ene wo mo ema enyam akwanya no wasi aboa pa amoma yinwumasua etumpon na opanyi echese bebrenu ano ene enkrata e wo hɔ no data ya e wo hɔ no echese ensakraye aba enwumasua fanim ntɔno de obi obegina ba bia ka sɛ asa free SHS ne ba aba no dodo na yɛhwɛ dodo na yɛhwɛ na dodo na yɛhwɛ yɛhwɛ de efi mu ni aba eso no wɔso ɔnyomo enya adwen na on de ohunu ne sɛ ɛwɔ ɔse ɛwɔ mu sɛ sinto kakra wɔ hɔ no mo ɔha ba kumienu bi wɔ hɔ a ɛho behia sɛ mpanyifo behwe no maye ne ye basa wo hwe ne nyina kanfua ene fasode a ede ba no a eye accessibility no ewo ho ena nimde no so omode emma nkwada no so no eno so ewo ho eho asem ewo daily guide da bo krata yi mu ena wo hwe ne fa to so miensa ha ya so a kane attorney general Jogate eche so no wa ya ho boa ede ama eye presidential primaries a MPP amanyoko no ede be hye so November bosome ni mu ewo afiwe mu so ndi owogidie ese nimdi owo osuahu no wo ene ahode owo ne sade owo gran so no wonim se kwan bia so no obekwa kansie no na obedi mu enkonim oyemrase badwani ewo esikado keten na wono na eche se kwan bia so no obe contest ewo sa MPP presidential primaries a wo mo ebekonim na emu no na party no so ede enkrata ba ya wo mo akire eda dwumadie ni nyina ebekoso ene ho enhyehyeye enti mamemfa wonko kratafa etoso ensia na yenhwe enchemu a omode ba ye ewo ho nti 2024 election no party no eden krataba eni nyina no echese November ena wo mo edi date no akwakose yewra eye Justin Kodua Frimpong ono ena ye general secretary Edma MPP amanyoko no wono na nsa ehye krata yase ito mo di November 4th ena esi ho no ma wo mo hwese sada no ena obekọ akwato aba no na obeka ise 2007 ena ensakraye ni ade bi ba ena wo se party no ekokoto aba nto hwe ma mpanyifo be se duso ena kogina na wo mo nyina ehwe so obetumeto franka edema MPP amanyoko no mo nyina kogina ye eno ochi no na party no ayen sakraye ewo wo mo emra wo mo eye constitution mo de manage party no na emunu na achese se koba se enipa bitwi wo muti eso mo peso mo ba be presidential primaries ni bi na omo do so bro so a ewo se party no omo ye special eye electoral college bi eno no selected party mpanyifo bi na ebeto saba no omoto aba na ase eye nipa 8 a ewo se soti ebedru 5 enti no enipa entimi enko gina presidential primaries wo bra ebebro 5 no eno eye hyehyɛ ya wo mo ade aba enti no eye special electoral college elections na eno no mo se beba so August 26th ewo afiwe mu se koba se omo mo beyiwo muti so opeso tu frank adema party ebekwa ko gina no ebro 5 a ena sa dwumadie we ebeba so na ebra
mabie mu ankasa ya oye obetumi aba befa nomination sani ade no eye May 26 na omakrusi no eye eni bibia June 24th eno ene said the party no ede omo enhyehyɛ ne ade nyina no abetudwa daily guide obokrata so no aka ho asɛm bi ewo ha media mawo musaka obetumi akenkan mu na de aka nyina no odi ato asom na mede Ghanaian Times ebewie amawo na makojina kratafa etoso edumienu sa Easter ni mu na yedru nyambo ochina na kyese Easter no ene kra ko nyina no ye mpropropopro ho saa na asafo mpanyifo bi akasa ya we no eye Easter krato ya omode etudwa na womasem omoka na Ghanaian Times abone tofa ewo so hanom no womode omasem ne se aban no hwe so de nhyehya hodo begu akwan so na ebema omanye mu ayeden ene ahokira abeda omanfo so no eso ebete kakra na omanfo ho ahan wo mo nti obodi ato aban ne ankrankra nwumaku ahodo private sector ne so munyina e waso de ne bi wo mo ntachire na wo hwa asafo mpanyifo ye hwan a Most Reverend Matthew K. Jemfi oye president e de Ghana Catholic Bishops Conference wono ekasa bi sanso na presiding bishop of Methodist Church Ghana Most Reverend Dr. Paul K. Buafo wono so ekasa ye sanso na General Superintendent of Assemblies of God Ghana Reverend Dr. Stephen Wengam wono so kasaye na ye Diocesan Anglican Bishop of Accra ha Right Reverend Dr. Daniel Silvanus Mensa Toto wono so akasa ewa ha nti mpanyifo nyina asemo mode tudwa ene se aban no enhye ntoto niema na wasanso tu amanfo nyina fo se Easter no de aba wo mu se anigye wo mu nanso wogi wani no na wahye ne kwan na wagi wani no tena bi no ankwankofa asem ankwankofa ha obia ama wo saka Ghanaian Times a wo behunu de asafo mpanyifo nyina no ekan ye anopa no si aka se bomu so no ye de bi nso ema wo asofo ni bi ensema wo ma aka ene wo mo krato mo de ema ewo Easter enadie eni afofida die ni nyina no eni abobo so de ama no te CJ me di wawie ewo da obokrata ni mu na say ye bekokwo ana yenko definitely ye beko me da say happy birthday enkoma Vivienne Ampre our Minister of Roads and Highways na Ensawam Road Church of Christ na de kan so nyame onhyano na onye ne kese ti Vivian we efi wura Edward Ampre ene nkwada ni nyina enten eno bode mawo sanso na Petrina Alote dodo na frew aseda broni ena ye wawoda o Kids Arena School ewo American Farm English man from enti mame ena ye wawoda ene wonya 5 years wonyame onhya ye pa na onye okese we efi wa wo mame IV Adrosi yo American Farm enten no de mawo na David ni